Enrada sorry na chese yanti asempa na me chese ya hwere eye wodumpo kese a wo Christosumu eye Pentecost so for penia just say wa retirement na ensemi trende enkrofo ne nam ekeka se sofo no asen ne ho ana se wono a na eku ne ho na so no kra ewa asem ni nyina mu ni se ye eye Pentecost sofo ye friend no retired pastor aye mante wan kune hu enye ono na age ne nkwa efi ni nsem na esi den na sofo a watimi asum nyame a mo wakọ retirement a se wo betina fa akon achele asum nyankopon ye na oni nyankopon enya conversations ye de anko woku ne ho sen ai na so we ena manfo ede ne nam ede keka se papa no eku ne ho na asem no entwemu enyina ne se ye wukuada enra wukuada ya 28 ya na insuo toye ewo asaman kese a ewo akim oda kwan su hayai insuo etoya Wednesday no insuo ni te be ye 4 o'clock na ye chiremu a ye papa mante akronfo aba ni fie honomo aba beteti omoda abe make attempt se kombe wi omo ntino wo tua wa register ede ato ho enti nsuo ni te ye no ene wo fa ni tuo yi ekuta ne nsem se wo de call round ni fie ho take patrol kakra wo patrol kakra e wo ni fie ho nomo se ne be ye be scare nkrofo mo hu se wo kura wo tuo ho nti wo try se wo be ba be di one na busuafo dem ana so ba betete omode a wo fa ne ho spell kra nka se wa ye sofo na wa call retirement nti no nyame hu mu ti ni mu nti no wo be spell wo se wo be ti wa kana se a 2 ayi quotations Pentecost hymns nyina de atro se wa obesakra wa adwen na wa yesa wa gusu a wo petro ya na niti ankoye na chese ye papa ne nan ekopim bibi na ne nan kopim ye no ayese wa poli nti ne nan pim ye no na chese ade a ne nan pim ye otimu se mu odu ye nti no eyi no a ensu atonso de forma ye tru nti eyi no ya anko wo a wo kobo fom na wo bo fom no ena eye na ni tuo no ne nsa na ekuta etuo ni no patre ye a ne nsa ekomi etuo ni so a odi shooting ni motuo se ne obo fom ni nti no etuo ne nsa ne dane ni etuo ni nyina na chese mistakenly wode ne omi aso a wode bo ne motuo mu kwan ama ye rashe no se ye de ne kwo asamakese General Hospital ye de ni du ho no mo no anche fofi antoata ena ye hwere ye papa ayi mante a chese arahosem kese pa atono na chese ye 4:30 exactly ena asemi edito ye papa ena police peni ye AC ayi ateye ye friend say womra na wo mehwe ne akoso ACP kwesi kankam buedu ena asemi ekosi ni nsem a ye friend se womra na wo mehwe na ne a esie enie na wodu ho na 5 o'clock PM ena wo mu ekodu se 30 minutes after the incident esi ye no ena wo mu kodu ho no mu wodu ho no na ye papa wa ye nyame de ewie a wantimi anka de ana se wantimi anka goodbye po anhwe ne mana ensemu nchechemu efi eye ne ba Samuel Mante ena ye bisa ne nsemu no church nsemu mu se ye tifie nsuo to wie ye no ye papa epie ye na se ena esi ya ma mistakenly wode shooting ne ho a wode ku na enye se ne wiase a wa ba no wa retire e wo nyamedwuma mu nti no retire wo na bra bob ne life mu nti so o take ne nkwa efi ono ane nsem da bi enye ne saa ho na no ena ye di ACP ejina so se ye nkantre amanfo nyina
na wa beti asem yi wo mfa ne se ye papa ni ayi mante sheda no woku ne ho anase o committee suicide na mmom no mistake na nka wo bo fo no na ne nsa ekomia so ebo ne motoemu kwan a wonim se motoemu kwan de na chese wokumamu straight eno na si asem a esi ya yedi elusi ye papa ya na mi gina we so e de ama Pentecost asafu nyina wo wiase afa na nyina and especially Ghana yakọ ene eye mante ebusua ne nso yakọ na asaman kese Pentecost nso ebusua ne nyina ye mamu yakọ se yahwere odumpu kese wo yemu papa na minimu se nyame ene de ma no nso na efa na ade wono nanim ne entia eba ne sa da no wo try so be protect na ebusua na ne fie na wo show atre nkrofo sa na nkrofo se mi kutatio nti wo try so beba me fie a wo mfa wo ho totroto endi enti me ma Ghana man nyina yakọ ene ebusua nyina se na me di kankan ye no nti ebusua na asem no ne etie no enyo no ene sheda ekushuti ne ho committee suicide na mmom no eye mistake ene ba ye no de shuti ne ho an ne nkwa ya hwere ne ene de ya ye wa he na ebusua aha ena meja mo esimidia ene akosua Pokua Ansa aka Queen Fidi 1 apa oswa subscribe follow you on Instagram Facebook Twitter ho hia me pa na Facebook share to all other social media platforms wo so bia na nyami obeshra se wo ye ne sa makramo that's the message.